near the no ena your way. Nesma do ayabo abuano, sekasi botew no, ya creature nijinada egoguyen, abe fontent and kesian swa, near DLFM online.com. And wachi kasiebono so enam DLFM, yen app no, and a bill tinin app on so. What the answer say, Obeko, a Play Store, would download was search DLFM 106.9. Kasiebono nam swa, ubenya bi na wati ede amajen. Afen so yen Facebook no eye adwuma, YouTube and TikTok ni nyinada eye DLFM 106.9. Kasiebwe ehunfoni any videos ahudo nyina nam so a ubenya bi na wahwe ede amayen. Ewiai ensem titira ebedi kasiebono enemu no ebi enesem. Echitefo ku a wonom etai yem papa wanya ne baabi eko Charles Kojofusu ekwei ediada wonom so eye House of DL Fan Club for omashase a wonom esi arasabia ewa samankase no no ebetumi afa enipa beboro edionum 50 sebe ye beboa na wonom de ahye yem papa wanya ne baabi ko enemunyam na afenso apomuden akonkane ewa pie mantam no emum yede munchiremu ebesomo awiei sanso na kofalebai edema Mark Mount Zion International School eno no wo atadeka katamanso wankra pema temo edensema tudwa echirimu a ebraso sa abatan ahwefo mmamka biegu no mobetimi aboa emomofra no eco school agentete no momobode anse adwumasua nso wobetumi akosua bibi na aboa na daachi bia no se base school mpo edi omhwam a wonom etimanyansa na dwuma edi abobra ewo omayimu yede no sumu nchiremu ebesomo awiai sanso na Mrs. eye Eleanor aye Portia bafo ejei den smart tudwa echirimu sem pempen so yadu so mane bebo ye homoden se yemwa na Ghana enema hodo ye yafade enema hodo a yedi wo memem wode de nko ho ne yenya sabrofo nema eno men yetu edi echiri ensem no ebi ka ho na yade obeso mo se kasiebotew ewo DLFM oha ene ensia echiripo enkron esom na yaka mo se Lumba nsupa eya dwumaku aso yasene se yentena se ne yemfa kasiebotem nsem emra emesom na yaka Lumba nsupa eya dwumaku a wonom no ensuo ena wonom eye ne nsuo no suguma hodo mienu ye wo sachet 1 ena ye sanso wo bottle 1 na in fact yensuo no emu akono yipa ne senti dwumade bia wudi a obehia nsuo no foni fachire mu ewo Lumba nsupa penifo akache na koji nsuo no bi na fedi dwuma hodo a wudim afin so akwanya ba de mark ahyenkafo ebia mekese unim ki atwi una bobo ye atwi ebisi fie unya adwuma mfanya bomode ana fra homatrofo yi Lumba nsupa akache kotun so bi ko akina busum do a ubenya dwete e de agu botom empenifa homatrofo no eye 0555 274 757 ana 0577 475 343 sanso na bohura mo ewo dansoman ene mpotem a madam abanyamechi butum na ne shop no eben Lumba Sport a esanso eben apetu selenum ewo dansoman na homatrofo no eye 0557 349 401 0557 349 401 sanso na wo pie mo ewo fanko ne mpotem am Mama Vic ebutum ne shop no ewo fanko Sport M eben onyinase wasin be ni pe honoma ewo ofanko na homatrofo no eye 0500 680 783 sanatu na bogura mu ewo dakoman ene mpotema Brakwame ebutum ne shop no dakoman Secret Station a eben adum twoba no pe honom ena ne shop no eben na homatrofo no 0244 094 793 0244 094 793 sanso na edit kusi ebutum ewo dowenya ne shop no any Central University no ne de hwe animu ewo dowenya na homatrofo eye 0246 601 004 0246 601 004 and 0266 400 215 weni abuafo a eso yasense yentena se na yemfa kasiebotew emesomo awiai edi amegeso no eye wo wofa Nhyiraba Kwadwo Sammy B me da me ho me ba ya de kasebo ne chiremu ebesomo DL
News. Official DLFM 106.9. Yamamo akwaba afi kasebono enchirimu eni. Enkabom kwa wonom etai yam papa wanya ne baby ekrom. Oniminyamfo Charles Kwadwo Fosu adodoa esenemane sei Daddy Lumba. Equate and the chipam paper ne dia da wonom so no eye the House of DL Fan Club for echirima enam dokesia wonom ededo yam papa wanya ne baby ekro Charles Kwadwo Fosu ntino wonom ahyase mpo a ubowura mu ewa samankasia eno no egwo epiemantemu no aban ayresabia ewo hono bo no wonom ahyase esi ebiaya ema betimi akwakwaje wonom apomuden ewo eye asamankase aban ayresabia hono mu a womu chirim sei eya bia omusi abon apomuden akonkan no ebetimi afanipa beburaduonum eya de ebeboa pa mekire 50 bed eye capacity women's ward ebeboa pa wo general hospital no ewo asamankase apiementem na bon apomuden etimi akonkan ne koma no echirim sei adama we no mutuo no enyinada echirim a wonom ye we e de ahye yam papa wanya ne baby ekrom oniminyamfo Charles Kwadwo Fosu sebe ye beboa no mu wiempo a wonom etimi ede ne status ede esi honom na yenka dum na aboa echirim ekoi wonom edo ne yepam ne ekuo no echirim sei oman Ghana uba ya nyumto mu a yam papa wanya ne baby kro Daddy Lumba no wabɔ ne homɔden yie papa oman Ghana nyumto mu elfin so oman pontudwuma pina ye papa wanya ne baby kro na nyom etumi afaso abɔ moman yenya no so emfaso yi pam na president edema House of DL Fan Club no ne den ede Mr. Isaac Nana Ishen emra woje mre na oni die kasebo etwetwe nkombo no ena wochire mu sem aresabia eyade a esese nimpa biada etimidi nani edi akiri nyina yeboa na yapomuden etimi ekonkane na wasan kire mu so a yam papa wanya ne baby ekro Daddy Lumba ne bonde bo a wabɔ wo mayimo no ehu behia se ekunu bɔ ne ho moden waye bibia wobetumi de ahye na nyam ne sent no mbɔ moden etusa ne mu na boa na wonom etimi akwakosi 50 bed capacity eye women's ward aboa ma samankase abanya sabia no so etimi akonkana ya sabia etimi edehene ewo omanyim nana esen kasemu ena wochire mu se ewo mu se Daddy Lumba twede ampo Nyankopɔn botaya ode ma no no waye ho adwuma wie nanso na nkomo hwe anim se ye papa bekwaso atena se na nkaja ye ne na agigigi ye ne nanso bo amu wo befa ne kwa wo mekwaso agbu adwumaden abon papa nwuma pa wo ye no wo ma bo moden aye bi e de atose ne papa den etimi akwaso atena se e wo mayi mu ode nsem sei etudi ye kase ebo enim Midin the Isaac Nana Ishen, Dudona Fremi, Kenwale, many House of the Year President, House of the Year, Ekwa Yeta Daddy Ichi, na Yabuta Edita Daddy Ichi, ne se, Nenjumno, Nyuma, Ebuaye Pa, se Ebia Miraho, se Ebia Meyare, Nyan Cranche, Bibia Yawo, Daddy Injumu. Daddy Injum, a friend gospel, Yan Jumbia Keke, Intino, Jumbia Ebuaye. Na ekuo no so yete se yede beboa na senia yenya Daddy honjom emfaso no na amanse nyina ehu emfaso ewo ndwum nim nti ye ntada de chikwa ne ndwum no yesua etie west no eche afoforo senia west ni city na ye ya bibri se Daddy antenase anche na we free mu so ne so nche se ekuo no so abewiye afekra na yebema amansan ate Daddy inka ebe yusu yesu ekuo no na yede aboa na Daddy make sure say nidi bekwechi kwambe so ne befa so amani di akwechi ye wo project a ye me no ka say ye project bako ewo asaman kese ye asaman kese general hospital ye women's ward ewo ye 50 bed capacity enti say ye eda hye ne nyam de ye ne fancy ne statue kra esi enim eda hye ne nyam na e make sure say Daddy will forever live although he is no more. Enwachi ena Mr. Isaac Nana Ishen kasemo
ena wo chire mu sem yanka nchira Ghana fo a wonom edo yem papa wanya ne baby ekro Daddy Lumba chitafo nyina sem eye House of DL fan club fo no ebe mopunu mu de ato ho no ma ubibia da okondo so obeka mo ho no ekwan dam obetumi ampa edo mo ntoma bebo mo de no mu nyina boa ne yem papa nyuma pa hodo a waye no mo nyina matumi apa ho ento mo chire mu se abe fontenta hodo nyina nso wo modin akoso a wonse betumi aka ho pese wo frɛ wo mo so a ama ho matofo na 0244 891791 0244 891791 ene so o chire mu sei edeto DL kasebo enim obi bia person joining House of the bia no ekuo no hihye ne se oba as a new member obetua 6 month dues yewo ekuo entoma wo hoso a ewo se oto ene ekuo no t-shirt na 6 month dues no say every month buy 20 cedis and 6 month buy 120 ye no ya yen se chewe se obema enya de bia se eye de ma eye ekuo bia obi bia etumi ebim because if you say ye papa no na oyefo obi bia nti ye manu enkoso say dey be obi ntumi ndwane na ye wo social media handles oko TikTok House of the or TikTok oko Instagram House of the or Instagram na say oko Facebook so House of the or Facebook na say opese o reach in person so na mabetumi reach 0244 891 791 0244 891 791 and abakoso ye 0244 207975 0244 207975 ufre mu bia osabe kan eni a woti ye eye president edema House of DL fan club ekuno ne den ede Isaac Nana Eshen ena wote ne kan na ne kwakra mu no ena House of DL ekuno mani bi nso echire mi say in fact wonom so e obi kapandi de ye kasebo yamfa ye recorda na mre na omo so empene ompro wo mo eminimu enchire Ghana fo na omo kasemu ena omo ede na disem eye House of DL fan club e ma no omo ani abre papa efri sem ade na ato wo man Ghana ene wiase afana nyina ni wono mu chire mu a yem papa ne nwom ensama eka no esene nyamenwom esene nkomhyenti eye omo yase ne ye papa enka tiasefo ne mum ne nyumutuo no enam so abom papa mene o ma brabo egusu a ekonka ne yepam wa mu chire papa nwom no tibia bia bekum biada no obetimi anya honwom etimi dia hye wo ho enkura ne ekomai echirim sem wo mso bekoso abomoden ayedom bepe bia ana odom betim biada e dia tai yem papa Daddy Lumba chi na ne nwuma pa waye no wonom etimi apa hontoma wiase afa na nyina hu bra pa ye papa Daddy Lumba oboye ne wagya wasase wei eso na wo mu chire mu a yanka nchire wiase afa na nyina sem House of DL fan club no yem papa wo mu nya na chiri dida wo bekoso abon hu dawuru me wiase nyina hu ne papa ne subampa ne bra pa oda na die e wo mayim ye fem ma me ya anua ma me ye member of House of DL me join here 8 years in fact me no man start here na Daddy Lumba ye nipa bia ye don pa ne hu donti na ye ti kuro no in fact ye other musicians be wo ho ba ye decide say be fa Daddy Lumba e san ni pesua oye aside the fact say ye penenwum Daddy Lumba ye obi a oye very appreciative ena ma ye de penasem ena oye obi a oye adoye so na doye no so ka ho ntina yetis akuwe said ye be ya ye be koso a propagate ne nyuma pa o de breye na se ne be ye be koso a hye ne nyunyam tisisi Daddy Lumba ni ho biom no group ne de e betina be koso a ko ne nim ne be ma wiase nyina ase Lumba enka nti de me woka no ye frame me see baby mirror House of DL no e fa so de bebre abreme mabra bomu medwumemu me bibie mu DL nyoma hye me nkran me nantie me kasemu bibie mu enti enye se na DL ni ho no ye be kase be se ko ni din edin powerful no still DL na still House of DL na eno na members any executive presido any your founder ye nyina still DL na ni so e crying me ba jo your friend me ba stamp do do no friend me cookie House of DL am be yi for ba ko pay down montem ne me me join House of DL 2019 that the nyom de me ni favorite but they are holding me pa ye Ankwanoma aboa me okwan bebre so Ankwanoma aboa me e che say me say sa nyom na me start say me pay attention to Ankwanoma no na me ma me frame and
it aligns with a lot of things that I was going through then, and I still go through. It has honestly just been my biggest inspiration as far as that Lumba is concerned. That Lumba, no, me as my second father. Me, I'm not just a fan. Me as my papa. No, my boy, me baby. So House of DL so said I'm doing a kind of joining 2019. A crow a woman, any woman. Since 8 years, not still, we are still standing stronger. Then our bond is massive, and that's what I love about House of DL. Any awuti ye a House of DL ikuno Emma and awote wanom enken. Yantua kasebon so ne yemura and semfufruma. Mrs. Magdalene Painter, a kofalbai at the Mark Mount Zion International School. I no war atadeka katamanso ewon krapopune matemo edensem atuga echirima. Yankan kire wiase afa na nyina titiriu eni abatan eni ahwefo sem. Mommode na momfo mani ko tua wisie momfa ndi moma no echi yipa titiriu efa wonom adisua eho ena biu enya adisua nkuto se omokotena classroom akwakusua de na mom ni nyina ne se mofra ne da achen so behia nti mommode se talent atwede amponyankopon didu amofra ni mu no mommode ama ni nyina da edadie ya maame Magdalene echire mu sem mofra no bi wo hono ma wodo omokotena adisua da mu mpo a wo be kire omade a enso kaskara enkusiaga ne senti ehu behia so mbetumi enya nsanedwuma enti afọmọ bọdi ya so mọma no wombetumi enya nsanedwuma ntete aboa se be ya mofra ne da achen enti mi enkonkoye obregu adwuma enfama wonom maame eye Magdalene kasa mo ene wo kire mi sem owo gidie se mofra no tumi nya nsanedwuma ho tete a ebetumi aboa pa mofra no abenya sunsun so pa ema oman Ghana so dachi bia no yenya mofra no eho emfaso ode nsema de tudwa emra a wonom finhia edunuma school no edie ho fakese a wonom ehye no ene dwumade pina na ekoso emofo ne da twede amponyankopon abusu ode bo wonom ebi edi se wonom talent omo bomode ada ho abia ebi eye cadet displays ene kirem se ne mofrei menyina meye osre ni o mi meye oposini wo modern hwehwe ho ntade de da omo ho adia in fact na akono pa ho bambo nsemu na ekon kampam eno akire nso kwanya hodo wa Ghana ye faso ye yade ya mamre ene abekosem yantuma fura nnuane ahodo esi ye die ye nwomoto afi nso asa ahodo koso a na ani kasem ye pa mofra ne da dwumadi bi ombetuma edi kire mpanifo wo dwumadi no asem na no ene die kasebo ena musini otonkra de mayen Emmanuel Opoku Edisi dodo abonam na ne say DJ Active ene Mrs. Painter kasa ene ya maame kire musem yanka nkyra Ghana aso hwe omanga na homasua so ena afi nso aban se ne manim yada kwanya hodo wofa so na oboa aban eye enwomasua no ana aban schools no omo ne homoden se obetumi de sa chitaa ne bi ede atai ankrankra schools na chi efiri se o ma yatim sese no wo hwe ankrankra school no moden bo omobo na editwam ekwan kante omunya aban no chitaa ye bebo pefi se empenifo aka se eto hwei onye ochitaifo a ena ya otom na emra wonom finhia dunuma school na nya ene wonom 14th graduation eye ceremony dwumadi otwodwa no ne ma me chirim se wombe kwaso ayo mafunde na mum osra ba tan so momode ama momma enko momma momode ama omani enko momma disua na afi so humasua ho ne kankan titire no mofra na ba made ama kwan no monkotena afi ko momode so mbesua no mobie school no madwene mo egusu da honom ode nsem sei etode ye kase ebo enim so ns muhu say ho ayefe na aboa ya no a na ye magma Zion International School na nyame adomo manya afi pori dunum 15 years anniversary and so kaho a na ye 14th graduation ceremony and the for na make it awofo ni say enkwada ni yo mmadie na mu enkwada no omudi 9 good hours o ye nchen na sa 9 hours na mudi wo ye nchen no e wo suban omudi wo fie na enwo ni omudi wo school na say ye tumi hu suban bi wa kwada bi mu na ye back out say ye kan ye sra wo fo so mu ni ye nya back so say kwada ye back sing future leaders ya disuama ye hu ni say ye wo individual difference na say bi ntafo kra mu nyepe na disuamu no sa na e wo kwada mu ha e wa disuamu na e wo kwada mu ye brew wa disuamu enyo bia ni die na wo ete obekọ school akodu achi na wakotna office na wakoye white collar job bebre na enim
die omukra no ebetumi de omu afa de bi te say artwork de bi te say sanu adwuma edwuma bebre wo ho kwada ne betumi ayi akwada bi wo ha so tutu niama no hyehyɛ wo ha obeka so no ano yeye enti yesra wo fo say akwada bi a sabi tafrache ni tin bi mboa no wo home mu no na ye condemn no emna bebre no ye so to kwan say wo fo be ba ye nchen na ya tro mu area say ya discover say kwada ne ya good say ne be ya omo ni be ko ho papa obi ho be ko vocational school obi be ko technical school obi be ko sua ni sanu adwuma fitting ni na wo ho obi wo ho fitting yi ko be ko technical obi wo ho be sua wo wayside ni nyina no eboa presra ban say ono so push ye say dey ya individuals na dey effort e man no o push ye so o che bibi o ma ni so ye so bibi a wo ma Ghana nkwada no e wo school ko mu ma ni ye private schools in fimu on je yesu ye hu no man ni be ye yie e say won so oni nipa ai no kwasam say wonsum wonyi nyimpa na ene a woti ye kofale bai e de Mount Zion International School eno no wo atadeka katamanso akrabopre batemo ne den e de messages Madeleine Painter ene na woti ye na ne kwakra mo no e na baten ekopie mu bi nso e de afutu e madusiafo ne say wanu makwan a mo nkotena fie keke momoden say wanu betumi sua de titiriw ne kasamfoni television yi emofra tumi tena ho anopa kopema numle ene telo efe ne sen mfoni ahodo mo yiyi ne ade a tenoveles ahodo emofra be hwe saa mo nsua hwe ye ma me ekirim se ba ne sa emo akra eno achi na mofra ne bi nso a won bomboden ekoda wonom obade abosu abi nso ede nsema ahodo bi sei nso ede tudwa ewodumadie no ase Come on, say the shrom o ma ba fie no there a lot to learn any idea especially baby pa mo o mo come kasa ni ade ka me na advice no say we all promoting Ghana it's our follow money betina school da mo ba try mo boss o ma betina at least I say promote your culture the name touchy any idea not talking novelas ni idea to me there me no be mo short novel they ma find time my own shop I me bade me ma wo kwan kura man kwan kwatena kasamfoni hu fiti anopa enkopema numre e wo mra wunsua de in fact eye bone kesi nteme mpene so kura ene a wuti ye aya batan a wonom ema eco school e wo Mount Zion's International School ene na wuti ye na mande boyi ye nsem twireni Emmanuel Opoku active dodo asa na mrane say DJ active ene de amane boyi ebesom yen yanto akase bo no so na yenkwa yanem na messages eye Eleanora Portia bafo agei eye president e de Market Patriot Club Ghana e de afutu e de ma batan so momoden say ye Ghana ye mofre momoden be kire wo man ya mamre se be ya mpanifu aka se wure efiri wukrom hina ben a wonkonkon yira e wadwabo asem ye mame e kire mu sem o ma ye tim sisi no edum pempensu bi a ye mofre ya abai abrofo ntade eno na wono mo hyebie mutumi pa wo ma wa mu efiri soro besi fom na Ghana ni ana mabonten asebe na kosua kuma mpo sede ye tie nyina na kwabrane ni tua ye ma me ekirem se ye nimguase de mo man nti ye mofra ya wo fofre momoden anse ye betimi e de oman Ghana kwan wodo ye faso e di adwuma nom e da tete mofrei efa yen kasa eno ache nso ya hu siesie ni nyina se mofra yi sua na boa na oman ye kwayenem Mrs. Bafo agei ekirem se Ghana ma yetim sisi no se enu kwa hu ye na ya ma yani kwa Ghana bekosem ekwan ya faso di dwuma bebo ma man so yetimi atono amansan edwasom ne kasem na okirem se base de biara da ye bomenden de yani e de kira monone na ma hodo ya monone de no ene ye na ebo hu dawura na wei e kire se o ma Ghana yetim no ye nyina ye mpa o man yeye ene ne krankro efiri se emra obi ade wo de ye ho no na obo ho moden ebo hu dawuru nti o srade se de mani miada ye nyina ye mo ye ho moden na yemfa abosu foforo enhye mofra nim enkire wonom se na ma hodo ye o man Ghana de ne no ene se mofra yi wonom eni ekwa president kasemu ene wo kire mi se dwumede wono mu die no mpese mo boa pa na o man ye kwayanim na eboa na Ghana nso no mapa wo man mu no yetumi epa hontoma o de senya de tudwa emra na dwumede a wo mu die asem da so ne se eye case discovering Ghana 2025 dwumede e koso e won kran pompone mantemo na o de nsem wei e de tudwa
adwumadi na asem bɔ mmɔden kyerɛkyerɛ ɔman Ghana yɛ kwan ahodoɔ a yɛfa so nneɛma ahodoɔ a ɛyɛ ɔman ɛdeɛ ɛyɛ yɛamammerɛ yɛbɛkɔsɛm yɛnamanneɛ yɛnkasa ahodoɔ nyɛ ɔma mmɔden kyerɛkyerɛ adwumadi no ase ɔmo kyerɛm sɛ bɛboa paa yɛntuma afiri na bɛboa yɛbɔ mmɔden ayɛ ne sɛ bɛboa ɔman yɛtumi yɛakɔ yɛnim ɛmena ɔgye mmerɛ na ɔne yɛama ne bɔ ne ɔto nkra ɛde ma nkra bɔpɔdɛ mma ntam mu Elvis Samson kuma twetwe nkɔmmɔ no ɛnsɛm sei ɛne yɛ maame Mrs. Bafoɔ ɛde to deɛ kaseɛbɔ animu Sinsia no wabɛyɛ dɛ sɛ ɛka pɔtɔka sankotia na ɔkyerɛ dɛ ɔwɔ enyiminyam ɔyɛ mɔbara osan dɛ nhwehwɛmu pa ama yɛ atase dɛ sɛ nyimwara wɔ kasaeɛ a ebe wadwene mu ihu pɔtɔka sɛ no pɔ yɛe mɔ nti no dwene dɛ enye ne mpanyinfo no mo yɛnyɛ yɛn ho dɛ anada abatan amamefo na mpanyinfo mo yɛnyɛ yɛn ho dɛ yɛn ne yɛn kasa no ɔyɛ nka no tete ɔyɛ kurase kasa another ye bibia one phone call baby hey what's it called baby and although biara nankasa enya enije wonara ne kase nti abatan yes right ye wo fia ye ne namba ye ni wonu nka ye ne kase wo school a wo be hia brofo ye ni wonu nka gano ye ni wonu nka nkran ye ni wonu nka ibe ye ni wonu nka dabani nzeman ntimbe ye retent wa ha na fa me pa yes obi anso bibi na okofia wa atedo nti wo mere sra wonara ye onye abrofo samno wa dos mara maka hu na nyina aso yare sesa enti ka hu na yan sesa na o ma ne beye ya ofi hia na ara ai yenye na yen sesa na o ma no beye yi a na ofi nyina da ampa se o men ye nyina ya nso ne ya nyere ye ho a no kwa asem nye de o men obohwe ase na ete ne nkan na nyipa ete ne nkan eye Mrs. Eleanora Portia Bafoɔ agyi ono oye president edema the Kid Patriot Club Ghana ena wote nenkan na ne kwakra mu no ena Mr. Ejete Anan eyes ne twani in fact wagidin yo man mu yipa ede afutu ema abatan se osere wono mada edum pempenso bi a eha adwen papa efiri se kura yetimen ubehuna emofra yi bi jese omukrom kasa omuntumi nka oyenkrani ontenkran ene brofo ne si na no obisa ne brofo kasa wosena ku ochime ba ne si a enye eyemfantinya akamfante wo ya santini a sua sante kasa na yenya brofo no brofo ne de obetumi asua de adudwuma nanso ukrom kasa de yade a ese yebo ye homode na abatan no ne awofo no etimi ema mofra no enuko hu yepam ochirem sem oma na yetim no se Ghana man mu mpanifo ani amre na ene akrom kasa kwen ye fa so a yefura ye ntoma ya fade ne ne ma ye oman de ne ne yankwa bedu baabi ne Ghana ye bayira ewa mansan adwa so ode nsem sei eto de kasebo enim we hope say sai initiative ebe ma janku kona abano omo hia sa ne nya aboya ama ya koyi we say na woni mo fa no ebi agoni ye hwe adaptability o sha embana ya dia omo adapt agwo wo meka say ye wo mo say we hu say ngola no de no ha agwo na e de da omu no nti na e mo mo say time and 24 year no almost almost training no more yet because omu no na meka say we mo because most of the time the devices na dey am nti we mo share nya efi America ni ni mani America na e say ye the mid say sa agwa dia e di wa ha no eka ye Ghanaian part of our game. You have to teach them in person. I will say you're strong so that they can start on maybe your time. Don't meet me until I'm more passing on. So I will say you say you have a responsibility. And yes, I do. So I just think you might have to sometimes to come. Enia OTA ayes ni twani a wagidin ye pa ewo man Ghana mo ne den ede Ajete Anan ena wote nenkan na amaneboi yensem twire ni Enquiries kuma Samson ena de ebesum yen na yenyina wesuwe ne yankenka madwenkyira mode aba ne bi emfa emamo ewo Facebook no esom we firi piaga odifiri achima asafo ede aba waka na adwen wa ha nanso medase de waka no yetipam Starboy and also we in live na kaseboni mo de pa edifira hafo emem airport osi ye bo adwumaden sanso na dora ya eje weje na osi sami bi wo bo adwumade kwaso na wo honye den
if we say said the corner ha dwen pa ewu ne tata na so benden adwaje bibia be kama wate bibia be kama opoku active Emmanuel or say bibia be fine vem madase me wafa say Janet Ofoluwa or say no say good afternoon to you big bro Sammy Yankopon koso enhira opa na oda masese masamba back maba benko bebia no say okoso ame ya chichinsem e de koma ye nyina ne DLFM adwuma yekuo ne nyina fisade e na to yeni sanso na onhene nana mensa JP na say fantastic news na say oda yase enkoso am adwumaden emfansom o my Ghana hajia hawa na wase o dadi Lumba da ye pa na brapa wapo no e wo ho Ghana fo bekoso aka ho ensem Yvonne na sie dua na wase well done meso me dance me wafa se nyame nhira opi se won so do adwenkyere no etumi ede eba ye na ye ka mo se Enquires Association eyankabum ku a wonom eta yam papa wanya ne ba bi ekro Charles Kwadwo Fosudwumade nyina chide ku no wonom ta yam papa na nyemoto ene bio ne kasa fide radio station de da so eye DLFM oha ene ensia echiripo enkron dwumade nyina chi ne ku no ebi wa monone ene bi nsu o my Ghana mo ne senti penifo chire mo mmoden ebi omuprum de ato no ma ubia wo kondo kunu betumi abomode ade ho abadwane kunu ne ma etimi akonka fisi kunu mu chire mu a wona momra ne ene se yemfo odo mode odo ye de a bibia be kama ne kunu mu ode te sesebe anoma enam frem penifo ahomatrufo eswe najimu enchire mu 0538 865 393 0538 865 393 Kasiebo no ye gina we so na ye de asi na sa na ye bekọ no ne kwakra mu kura no empenefo te sabe saboa bi de agakwa aya na ye nya ne kwanti awoda ba ko mienu bi abanti no be de ne yembo ne tew na yemfa ensomo ansa ya sore kasiebo no esom we ya woda sronko eko ede amame wo faase a ne den ede nanaya owusia owo achem oda nanaya owusia ewo achem oda aha me wo faase in fact ne ho ofepa na twede ampa Onyankopon wa hira ne pa ne senti na ya owusia wowo achem odan twede ampa Onyankopon ene ode afe baako de aka ho fa wonfie ho nti Onyankopon onhira ho na onye wo kese onfa mfra domo enko adom na woda we na ewanya no enye soronko kora wa brabom so happy birthday eko ediamao na ya owusia a wowo achem odan we efri ka echiri ekwesi yeboa oye adwuma ewo happy 98.9 so ene wase yemfa awda sunku we yemfa emma wo awda ede ho bio nso eko ediama Prophet John Edu senior Yankopon hira papa ompejao na onye okese pa fathers Anna in fact senior nyame hira papa nyuma pa wo bo ne twede mpo Yankopon ani so adu hu no de amawo said that omenya no ne bo homoden na kansem pa fa kire omen ne Yankopon ada yeso a wonam so no kasa na wona nadi emfa nkire nipa no koso ebu adwumaden enti Prophet John Edu ene ye wawude no twede yampo Yankopon onkoso antretre wahye mu omanim de ne nyesronko onkoso anso daye no onka Ghana ho ensempa emfa ngu asum na ka kire omen Yankopon onkoso amfa wo so na wonya agede ema wiase afa na nyina so happy birthday ekodi amount Prophet John Edu wei efri mama Fortina ena wose yemfa woda kese wei yemfa ema wo ne kwakura mu kura no eye mama sisi entwiwa ofri enya ena wose in fact okwa asore woye PIWC eye onyinase odo district o se o wehye ne ba ne den ede asantoa ena fi eye ne siblings nyina ha we no eye ne ba ne den ede asantoa na afins ne siblings ena omode awoda kese ede mama sisi eye entwiwa aha nti mama sisi entwiwa a wowo enya na okwa asore ewo PIWC onyinase odo district ehɔ na wosom I think say we ni be the Church of Pentecost ehɔ na wokwa asore iti bema Nyankopon hyirawo ene wa wode Nyankopon koso a ema de pa ema unsira ba mu na wosom a wosom nyame mu Nyankopon ma emo ehon fasode no emara pa na brabo no oma wonyini kire enkwamfie eni sika eni yedie mra brabo no so happy birthday ekodi ma mama sisi entwiwa a wokwa asode ewo PIWC ewo onyinase odo district a wono obo maden abo adwumaden pa wei efiri wo baba ene wa wonkofo ene wadofo
entry wa sorry asantewa asantewa ene wabusuafo no yesi yemfa woda kese we no yemfa emam kasebo no ye de asi emusemufo no eye maize mebel entry ne semo ede ema yen adwoa eje isikapa eboa yen ewo kasebo edemu sara nso na me wo fase a ne den ede Emmanuela osei nyako enso eboa ye ewo kasebo demu Silver Lady program said eboa ye sanso na DJ Zikipi echinchim efide ne froma edema me Champion Taylor Jerry Frank Kofi Taylor nso boa ye ede ekopie mu awa be Fontentan so makasebo no wonya bi ehwe ye okenkani a mede kasebo tew ebeso mawie no edi amegye so eye wowofa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi me so mana na adwoa silky akire mo hima abefa na adwa na odi diala wadwumadie no atoa so ede asomo mamu nyina mo ene tia adehye